The finance Radin Show. So just of Mommy TV. And then see a busy radiasum. A share almanac and a swa. Thema or their mind saying Cassam Fahon. So working in step with the spirit. I can cancel me and son of their mind saying kind. Did you kind a Genesis? Ti edununum. Ye mudunkuno. Kusi edia sanai. Yetosumienu. Eye Roman forma ti nwotwe mu baako kosi du baako ade toso miensa no a eye asempa no ye Matthew asempa ti du miensa mu baako kosi na enkono ya to aso efi du nwotwe kosi eduonu miensa. Na nyame megina so akasa no eye Roman forma ti nwotwe munum pasho making kind amount. Na wana wanam honam fam no dwene honam de na wana wanam honhom de mu no dwene honam honhom de odofo akenkan sema yekenkan ye no Kasafa Abraham Paul A2 Roman 44 so one nante ewo bien ena kache yen so say ye gidifo ne say ye benante ewo odofo say ye gidifo se honhom ena ye nante. If you say Bible na share yen say wa wonam honam no eye nia honam ne pe na hona wonam honhom no eye nia honhom no epe. Enu mi enu di adanse say ye hwe honam nyuma dia ene na honam niema ne nyina eye bone e de mayen say ye gidifo honam be ka che say boni a woyeye ebin sida enti kona kokuo honam be ka che say kona kodi konkonsa honam be kire wo say dia wadamfo na ye wo no de che na enye enti ne nya aka honam ne be kire wo say okura wono monsa ena ma wo afi wa dwenjen tiko na kono monsa honam ne be kire wo say akoya okanwe emane nko onso kanebi efisese wo ma ne kwa wodi wo so nkoni ya honam ne kire yen say yenye nyina no eye bone nko a na emom ni Bible e kire yen ne say ye nante wo honhom a honhom no e kasa kire yen na ema ye nia eye honhom ne be ka kire wo say enkobo adwaman eniewu enomonsa sianyame asem ya kontre eno na honhom no ebe kire wo say nti so dofo se wonam honhom a ya honhom ne ka kire wo no wote na wodi so edu bebi a wo se honam na kire wo pa se ye bibi a wo kodo na ye bibi manipa ehu bana honhom na kire wo say ya wo ye no emmoa wo enye nti se wo yobi a onam honhom a obeye ni honhom ne pese wo ye na emom nye ni honam ne pe honam ne de wo ho e hye de bia se ye nye bribi ense se ye gidifoi a ye tietia nyame nkonkon anam se ye se ye ne honhom no ne nam dia ene na ne honhom no e kire ye no gidifo eno ne wo se ye e wo se ye nante honhom mu na honhom ne kasa ayate edu bebi a wo ko bebi a dibitumi hye wo se
Ebi a wokɔ asɛm betumi ato wo. Sɛ wonam honhom a wobɛhu sɛ honhom no na ɛrekasa kyerɛ wo, bɛma wogyae nea wokɔ no. Na mmom sɛ wonam honam a ɛyɛ wo sɛ biribi si kɔ, biribi si mɛnkɔ, biribi si kɔ, biribi si mɛnkɔ. Ɛnam sɛ wonam honam mu no nti no, wobɛkɔ ama asɛm a ɛkɔkɔ akɔto no akɔto na ɛkɔto wo wie nso a waka sɛ mekɔkɔ a biribi ka kyerɛ me o, bamante. Ɛyɛ honhom no na ɛkasa kyerɛ wo. Nanso ɛnam sɛ wonam honhom mu no nti no, ante deɛ honhom no ɛka kyerɛ wo. Nti ɔdɔfoɔ, ɛnnɛ nea meka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ, Paul ɛretu yɛn fo sɛ yɛnnante wɔ honhom mu. Ɔdɔfoɔ, nante wɔ honhom mu sɛ woyɛ gyidini. Ma honhom no ne wo nante. Nea honhom no pɛ no, ɛno na yɛ. Ama nnipa nyinaa hu na wɔdi adanse sɛ ampa woyɛ Nyame akyidifoɔ. Awurade nhyira wo na ɔndom boa wo ma wontumi ne honhom no nnante. Ɛwɔ Nyame din mu nti. Amen.